Kwaso. Mese Kwaso. And I'm saying Kwaso. Ah, Kwaso is Kwaso. Again, I do baha. I'm a far from her. No. Obama, no, go from Betty. I am some. I asked him for my did. No, said I do with you. Hey, Nana. Did he come what's nasty? DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamu akwaba. Afitu mirikare show Facebook na kasebo no. Yemfa emunche chirimu nyinada emfa ensomum. Yensha kasabo senko piemo ewa tifede matemu. Na mika se no. Enam basabasa ya ekwa sunti. Eye interior minister ede oshe di atu adeshia. Wanom ewa wale eso chirimu se. Wanom entwin for mope enantinantin potem ho. Sede omankasa pe ennamra mope ensanson sore mra. Omankasa pe efrise. Empirifo jawo mo pedi ma wonom sende mra omankasa pe no. Anka wonom enda no mo sore mra. Wonom ankasa so epe. Nanso adehia wonom wo etifede batem titru ene wale potem no. Empirifo kirem se ennam se mentem ho asene ntokwa hodo bi ekoso efa hinsie hu nsɛmti enda meka se no. Ana no fiade atwa nipa mako enan ede nipa tena se. Etimeji wonom kwa edifire wo nsɛm watifede matem nti. Empirifo kirem se muntumi mfa mo makasa mo bra mo pendante no. Efiri na ekwa mo bada enumre nonsia na matimi asore eye anopa nonsia na kan de kirem se eye Muhammad mu eye Mubarak eye Mutaka kirem se efiri na ekwa no muntumi na bere a mo pe efiri se mpirifo mo den etime trase e ma mo mranka mo pe se mo mfa ya de mo pe nanso sabe mpirifo kirem se ye ma mo mre se de so na wa wo mpe de a ye beba ye hwan moden ya na ya gidi afiri se na aka se ya mo bere pe se betimi aboa na won so asomdwe mapa etimi akwaso atifiri matamum na nyasem kuma emna se moto odwa pa na mebura mo watifiri matam kirem se ye ntiase minister ede na yaye mo na ntoka krasi na se nipa for pewua na matime de kafi wase ato yensom e meburu mo madan etimi kwoto hye minister ka so e papa na hwehwe nyina wo ho no mo na nyasem kuma kra na mekese mebura hodo a wo atifiri matam wale ne bokwa ka se kirem se efiri na ekọ emperifoma mra no enyere pampese same eye premier ya we mo na munya den efiri se nipa kunkum no ya dodo obi kwa kopane hina kwa kwedi a eba ne sen ena nipa kwa tutuo kokum nipa gye ne kwafre ne nsɛmti emra ne munya den na nya twintwase premani awam saba ya dachi bia no basabasa ya kwaso no eso betimi ya tem afi mekase mebu no biso aka se kiremu se ade ba ko atete wo nyina ne se sabasabasa ya kwaso bo se ne de kafi no atu babi na ma bi fo nso do manya mo nkwa didim o manya mo tari de on de obi nka wonom emperefo ne kiremu se efiri ne ko emra no nkyekire mo nyina na mo na basabasa ya wo kwaso no eto ntumi ntwa e watifede matem amajemre ene sanchafo akasa mo smadi hodo mo so me no emu nkire mo no enie na mo atrasi o Kwaso. hey na wo krachi we pass na o se batie hey Debbie. In all these attacks and murders, the government and well-meaning Ghanaians have remained silent. We, the youth of COSAG, are beginning to lose our patience and may soon act in self-defense. Why would go and there's around? If they're inviting the fight, then the president should also impose catching there. They shouldn't also wear smoke. They shouldn't be filling up the front with smokes. They should ban their motor riding. They give escorts to the Mamplushes from Bolga to Boku, but they cannot do same. Our people traveling from Boku to Kumasi and Kumasi back here. We are expecting to get our freedom and total peace in Boku, which we are not seeing it. We fail to understand that a single person can hold Boku to ransom, causing the loss of lives and parade himself as a rival chief. We are hereby asking the government to enforce the rule of law on the Boku issues. They can arrest Adwoa Agyei. We don't have problem. If they say he should come and they'll give him an area chief in Nakenga, we don't have problem. We will go there and be an area chief. DLFM 106.9. Ani a wote ye aya de hia warmo wale na fenso eye boko ena warmo kirem se de aduro no emu oya ntimpinifo mamra no eni obi apepepe ena fenso nipa bia ne nsa hyase a o ma basabasa ekwaso atifide batam npinifo nche no na wonom emfa mra konti sikapa se na asomdwe ntumi mayo asomdwe ne de kyese o man Ghana o de bia o mokasa asomdwe o man nim so ukomu asomdwe ne bi ni o man yimo
I say no sumina suja no. Aya SMC. I say Johnson na say no dere. Pa. I say sebe mudi dia fa chairman na ntwi bi no. Eni na wo kama but I say no. Enya kora. Me na me ka che utie mu wa so be shipa. Enti we de be sere mpedifo ma mranya adwuma. Na curfew no so de 6 to 6 na de am say so ana manka ne yi. I say so 6 to 6 de but the basa na de she no so bre. Mama mle ni munya den no mu ne so. Meburu ntitiru. Sabe de moye na mwa o. Ahemfo na mo konto kwa na mo mpene ma asomdwe ma no mo nkwache wo mo e. Na ade she mo nye bone da na mukum wo mo munyae na mo akora. Sika yento aso. Yento akase abone so na rahusem bi asima bofra bi a wadi emfie no eyedu baako ewu eda ye owabi river no wo cheri ase a no wa fija kwabre south municipality no wa eya asante mantemu ewe ndru akwasie eya ogefo obosome ne de tosu du nsia wo mfimpi mienu ene aduonu num ni ma chese ya rahusem ye papa na obroni beka se ye ne gender no na chese oye be ma wadi mfie eyedu baako eya rahusem ede ma ye cheri ase fo na abro mo ne nsem for etwetwe nkomo na ya assembly member edema eye ase electoral area ye Joyce Osei Esibe edi tuja na ochesa police for abomodi amamu ni so edi akwa eye mo chire no work on fanoche eye teaching hospital no na o chem says imprempren de nya ade o mahu abofra no na busuafo esan se obia emba emfa ne ho be chire se onim abofra na na se onim eye na busuafo inter police for abomodi ade amu no edi akoto eye mo chire ha o chem se ne enam so krampo na eye owuo no edi ba ye na nya ade a omunim na police for abomodi eye nhwehwemu se na beya ombehu ne enam so anu nti abofra etimi ahwere ne Enquires ya na bra eye Nhyiraba Kwadwo Sammy bi etena konya kasie mu ede eye nidaso wo ho ma obi a morning show no ebra eye oman Ghana no ana ne eye yamane boni eye Nhyiraba Kwadwo owusu etwetwe nkomo na o kire se eye ade eye arahusem ye pan nsem odi tudwa no ebinie Diankwa yensem twire ni Nhyiraba Kwadwo owusu nchen ne enko bisa ne se ba ne se na mekese no awofra wadi mfihyedu baako waduma kwakwato ensuom ewa kira ase no wo soame mensirenem ewa santimentem yankwa Nhyiraba nchen ne nkodi nkomo Nhyiraba anope nkra yensa ka kire mu sa santimentem so ame ne potem eye kira ase abafra wanya mfinhia du baako wakwakoto eye nwabe eye river nem anope emu nkiremu ne sen enra ya hon me nka bi nsem ne ati se abafra bi wadi mfinhia du baako ani dia yensa kan eye Vincent abakoto asu tene bi ewo hon mu awu enu ka ho ma DLFM amane bofo etutu American tempaso ekọ honom se akọ hwedi asie na ye de ni coach rite hwene tantem akọ hwedi asie ho na ba ekọ ye no na asefem ye pansan se akura wadi mfinhia du baako no maame asori kwasi ada no paso wo kwa asori na omunzu enware na omumpe bibi endi wufie no abofra na tinya ba betu nsuma sama me no kasa die waye nyamedia na eba ne sen de pa na si potia na so abofra ne koto nsu imu obi entimi hu ahonom no ye kwa ho obi anam obi sa kwa ne nam payment no so na omunu koto nsu ni ana se okodware nsu ni na wahwere ne nkwa sa media positive ogusu ye nhwemu adekop die potin pa akokofa akra ewu di bai ende se abofra na mu no wai sama me no kasa di assembly bedwane o honom ba sa no ne positive di kasubum ma sa media omo de mu na kwakopi mo konfa no cha ban sabia omo na kwakopi mo na ara hosam ne se efi se abra asem si enra no omo hu akra mu nsu ni mu omo de afara ko konfa no cha sabia honom no watenta mu mu ha no na abranti bi begina horma no wo bobna se ninia na wa free mu ni santi omo ka chakran se won ko boni maame amane se ne na asi enso besine anopa mi ni assembly bedwane o horma kasa o kire se besine se akurai wo ye saman o se o ye nipo na busuani bia mbo wa na kampese baba bebusa wo de hye nachi ona bofra ne ye hu ne hu ni pa bia ka abranti na horma wo bobna se ninia na to renjenya to no ene ya wuti ye eye di alama ne boni ono wa asantimantem ye Nhyiraba Kwadwo wusu ana wuti ne nken esika arehosem na ya doso mai mu asatena o ne nkra ne kirem sa bofra no enya da ye hunu na busuafo obi be yi ne tise ne nua enti di okase ne nua na da no mo nsan hwehwe no nwanwa onko kire ne nua ne maame owo no okotiam se ye ne nua no afede empenifo ye hwehwe ma hodo afa ho afede wo anyi ne tibio enti ho na che ma adwen kakra na ye ma tete kakra na awofo no hwehwe omoma ne ye wahunu sa nwabe river we yayi
last year ya enche bi ebedi bro nyane mu nso so obeka ya video bi security me ye kan ho asem ofia mami bia na ne ma eko school anopa tututu ekoto mu emela mo bia SHS foforo no okoto mu nyina wuye mane ya reho sem kam yes so obeka isa video na ye kan ho asem a senso ekura na bofra wa nya mfie du ba kwa sa akotom endra da ku no enti ye besere mpemfo mo ni nkwa ho ye na ewuwu ni nansen no ya dos na ye nim de ache de bia nkwala yi e de bebro man na etuntumi ntwakra sika yanto akasaba fi anifa nkyere mu wo Ghana mampeni bema oboada John Dramane ode adesre e de atu akani fom de bi man nyina nimu sem e free na komoden anyire omo pietom den pa na wonom emfanyehye pamfa ngwa kwam na ntumi mua na bi man ahodo aka no sika asema ho aye den pa sesabe Aboa Kwadwo ekomtwe na beto an papa daso no eto ntumi ntwa Ghana mampeni se ode tudwa emna na wakase odwumadi adi and that's why a champion on African Union financial institutions no ena wakase de okire mi se ehu bahia se ebimaya kanifo nyina da montumi ntrase na monwene emfa nko kan na ekwanya hodo ye fa so ejeje to no montumi nyire mu ye efise bimam ha se dodo na enta ntua to se da brofo no eye wo mama so no okirem se ba ne sama bimampunto no etimi atwe asan kram Ghana mampeni se ade tudwa na mpedifo kwhia ye ewo eye wanom headquarters ewo Addis Ababa ena Ghana mampeni ekasa Ethiopia na okire mi se ade ba ko ekuta bima ni nyina se todo je na du ba bia emra na wo ho nanso anya dwuma mpedifo ba je to na ketua bi para mo saka na mpuntu dwuma so nkon kana bima ekakase na amene yin Ghana mampeni ekasa ekire mi se wo hwe ne ma na japade ahodo bima ye wo no na nka humpo hia se bekọ amonone akwaje bosia de be siesie ye ma nanso ana momra ahodo ye ntimi hye mu kena na ye man hye papa ntimi na akwa mu nti eduba bia na ho kira to yen na nko ntaa to bentu na bi man ye de akra ye ye la sulala wa mamanfo adwasom o kirem se ntimi mmoa bi man ye ntimi kọ ye ne mu nti efri na kọ ye ntena sene ye hye pa na ma bi man no ye ntimi enko ekọ ye nem Ghana mampeni asanka se kirem se eduba bi mpa ade ba kọ etumi ha ye titru pa eye wie mu nsa kire ye eduba bia na nsu ase to aya said ya wianso bone ne ma ya bisi basa o kirem se ya fa hye fafa ngu akwan se betimi ya bone du babere se nsuo to anase wia bona etimi ya bom adwumade ahodo ye de se bi ma no ni metumi konkan edi ama bi man so Ghana mampene jemre e kasa ne san rodo som ye no emu kirem no enie. Your Excellencies, addressing the financing gap requires a multifaceted approach. Domestic resource mobilization is crucial. By improving tax administration and combating illicit financial flows and encouraging a culture of tax compliance, we can significantly increase our revenues. We applaud the African Union Commission for its proactive role in providing capacity building to member states at the continental level and advocating for fair and equitable international tax rules at the global level. The ongoing work on the United Nations Framework Convention on International Tax Cooperation is a critical step towards eliminating base erosion and profit shifting, thus protecting our national revenues. However, domestic efforts alone will not suffice. It is projected that African countries need to increase their median tax to GDP ratios by about 13.2 percentage points to 27.2% of GDP to be able to close the financing gap by 2030. This highlights the need for additional innovative financial resources and reform of the global financial architecture to ensure equitable and inclusive distribution of resources. Ne kwakura mu na Ghana mampeni bema oboada John Dramani Mahama kasa mu no ena wo san wo kire mu se ade abakwa betimi bola bibi man yetimi akoya nim pa ne se enkabom enti free na ko bi manfo nyina da entimi aka ye ho fambom se sabe bo abakwa mu ade na entimi mo na mpuntuntuma bi mam titiru no Ghana ya krado se betimi akantoma ede abo ama ma yahodo chiche bi man no na timi abom mpuntuo so etimi ababi mam Ghana mampeni kire mu se ye ni se ya bebo pam yetumi akoya nim se ba ya abosia ba hodo ayebro no eto betimi etwa. Your Excellency, the work ahead requires a unified voice, a clear strategy, and unyielding commitment. Today we reaffirm our commitment to working together to develop policies and frameworks that will support reparation efforts across Africa and beyond.
We must continue to advocate for stronger legal and institutional mechanisms at the national, regional, and international levels to ensure that reparatory justice for the historical trauma inflicted on global Africa is not just a conversation, but a reality. Your Excellencies, ladies and gentlemen, to conclude, I wish to express Ghana's unwavering support for this critical initiative. Let us seize this moment with the determination it deserves as we work together towards a future that is fair, that is just and equitable for all Africans and people of African descent, and by natural extension, the uplifting of all humanity. Any awoti ye Ghana man penny, Bema Boada, John Dramani Mahama. Yantua Kasiabone so na rapid response team at the Maya Bekwai Forest District no apeja at the ato excavator chains chain fan machines and water pumps machine and no apamprama air forest reservoir mu chiremu say yade illegal mining no mabo mo modern so betimi etu ase kra ewo ye important mu no into jumedi omudi ye omudi sane be ye illegal mining no betimi etu ase na abra mo ne Ernest Adofo no ye Bekwai Forest District manager and then some chop for atwetwe komo na ochese ade omunya ne ntie se ye illegal miners no abomodian ade omfide na kogu other river no wa apamprama forest reservoir no match se hono mutu efomogudi ese nsu a wo honom na no wa ye amanse central district no wa santime mu na ochese de bi ade omudi esi omani so se illegal mining de omubetwa mu ye pan omobomodian se omoko site honom se ne be ya ombetimi akwakire miners no omudu no na chese yade bi na minus no ati omunka dada nti ende omunam mrika pa ana ndo mu yi omunpaboa ede show mun se ende mrika ende be hwa de se wani ensasa wo ka kire eno na so moment mi anchire obi na emoma excavators ene ye chain farm machines ne pumping machines ne de moment mi anfa enwane nti no mu peja editu mu no mo kire se yade a forestry commission no maye o ma adwen se illegal mining de o mu betwam se ne be yo metimi abo natural resources e wo man mu ho ban se ne be ya yensuo ne forest e wo man nim no entimi ense nti we ne nsem a forestry commission for de abetudwa Kwadwo na dano na mekase ye ka say excavators ne pumping machines no na komo bomodian na komo fa ne efendi djuma wo man mu na me say ehuntie bibini tomo for mo fa o pumping machines in na excavate betimi dia ya de wo man mu o mo fa na fe ya person betia ade we nka mo fa mra na ye fa mobra mo fa nko district ni mfa nya adwuma so man Ghana wati ase ye hye na ye nya hwe wapeja agum nipa akwachi we anya na nche no onim de ntia ye mo ye sa no so sepro ne kankan we ye de kwe obi kwaton adi ye nti ho asem bio dodo am titi ni nya bapem na ye nim ba bia wo Ghana man pani asema na waka fa to na nka ye Ghana ye geto na to na ye gine bisa se o mo kwa geto no oba wo shop a se to na ye 1000 a ono aba so oba ge 1000 na aba de obe wo me 30 cedis krono me say dey ekun bibi man titru ne Ghana no eye krono pro ne kankan eno na ekun e bibia bio eno wa de pe fa kosi omo ayi ho no minus yi besan aba e dis kaka kra be show mo sama sa beje ne say ne so mfa so bia ne so ne say ne de anka tumi pa de fa so bia ne so se betis ka ko to mfidia be ye adwuma ne obi wo ha ne de ye adwuma de I think say nka ne ye the best way but say be ye na no kra be de bibini wo kan kosi sen esika yanto aka se banfa ne fa nkire mo em na Ghana for baka so pon ne da Alive Chapel International Bishop Elijah Salifu Amuakom ebeto dwa temsa ne ba ebon ho maden onu mra kese otwika emfinja no onya dun watwe abofra ketekete ba emfinja dun sia pe egofa ahyen kotwiye ewo East Legon koku amanfo memyenu gu yakwa bepem nei ensem ya se twetwe sa no manam sa edu ba bi na se de mpelifo koyi mra yikura de Afrikota na meka se na sema betodwa kire mu se Osofu Bishop Salifu Amuako one na yere ennipa bi aka ho Linda Bonsupa eye bempa empelifo sa atum sa da fa ma sa achi ombiom kire mu se da bi asam ne ho bahia se empelifo betumi ado masuko na wona hwehwehwe mu ye pevri se kwen fa so a Osofu mu a utumi tena se na ono ho kafo na mutumi tabiri ka kese ante se de hya moba 16 years nsam se wontwi fa nyina ni wokrom de enso ne nti se wosabe pie mo wa court no chekire nsem ne charges for no san yi ne ho anu afri se o man ya tim no se yanya ne se bedu babe nipa bi di mra be hwe o nsem aya de o man kasa pe na Ghana for be ka ya nsem we si ye
Ewo eye ehine oboso me to so du mienu. Emfempem mienu ne aduonu na imu. Ena serefo amako ne bai. Ene ode ka pa na supidi pa America tente. Kwatwifa mofra mienu na agya mo so ko amo party obi nimba bia. Emofra yifi ne ne ta ejato mu amofra mienu nyinada. Etimi ehwere wana mo kwa. Na asem na du baabi no katemo no babonte mekoda mu senka de aye de nko sofo serefo amoako. Oh, anko fa ne tedi dimu na sananzo fofia nto atene wadwara ba makwaje ta. Ena meke serempevu atenase. Essence at the charges for the abasa serefo amoako. Ya sacho sabna bio ne ntana asem no so bi nhwemu yefri sa wonsem no. Se kwen ya ofa so atenase ye nhwa han sama oba no kotwika kokum nipa mienu de. Ya dwene ho ayante ase ya tenase so ayanwe ne senti mika said your sofo serefo amoako de. Nensem no sa ta mpelifo chire mi se de tion san piem court ya che no na san koyin san fi se de to dwa first no emu se da anya de ye nyina wesine na ya ho ya ba ya de kasebade aka chire be san som awia yi hey da bi o de ya pen ya sanka Jack makwako hunu new lucky electricals na wura mu a eniema ewo ho no ese abrochire wo niema hodo bi ti se cables Makwantu ohun sam aye medadwen nanso me yensam tronenti menya adaje ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonum nti ende metimi ba menya abrani adaje ekenkan ye investigations about womo na me hu se wo apply for visa assistance a emfeli efri se wonum ewo track records madansi die nie ma me nintrel Sunday Sam's consult edi Britia webi ebeje wo visa amount se wo ko United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, na fe krade, Serbia, any Greece nso abeka ho a work permit etechiri. Ma menchire wo mo echiri kwan. Sunday Sam's consult ewo Ofanko barrier, Asofan, awo Ben Wise Park Hotel, ewo Asofan New Station hono a. Phone number 0244291546. Email address nso samuelowusu626@gmail.com. Yeti ehudi enti, we connect dreams with opportunities. Emanenye wadwendwen, frɛ wonom na nso bedi adanse media. Yamamo akwaba afeyanto akasebone so ewanije diemu anensem foforo kra na abetodwa ede afa ya Apostle Solomon Odro ene na year counselor Charlotte Odro eya omawarija ye ne ho sensem na wotwe atwam yi dia ya ade a osofo no na da Royal Victory Family Church eya Apostle Solomon Odro ede nsem bebetodwa eche se eya ade one na yire di omagya awawe kra be ye mfie miensanie ntu hu so mo na ma na chese nya ade a omoya awawefo bio no chirema eya amamre kwan so dia omagya ya we no mo tren say court ebeji atum na chese obia etimi afa ne kwan na nsanfoforo kra no sade abetudwa e kire ne enti enam so a eya wawija ye eba ya o chese eye mpem agro de da bi ontimi endi bi ema na ni nje te se eye obema awaware na yire a o kire mu se eye ade amaware infiedu nsia ne na emom mpaso agro ne na yire akono eye du mienu pe ha na adwen ye papa dwe ho kra onti ase a o kire mu se ya counselor Charlotte Odro yin eya omu meda onu aduane ede mawom onu aduane ne kra ne yire endi na ne yire ankasa konu aduane de akotena ye bedroom na wo di enti no hu sa na chese ha na adwen ontimi ene ne yire enwawe bia ya de na yire ha na adwen ye papa na ye jetre kra de ma ne yire a ne yire ede ye adwuma na wo susu senka ne ho kire na ka ne yire mpo ebetimi aboa no na so ne ho kire na ne yire timi gina nanim ka chense enya ade o ka prempo ede maniku a wo hu ne se de bi de ne yire ye die enya ade e beboa ne sanse oba me ne wotse ya wawe mfiedu nsie ne na chese me ho akire me na me hye wudwa na se me ho akire me na abema me bia usi wuni bia na chese ha adwen ye papa nti we ne nsema eya Apostle Solomon Odro ede abetudwa Kwadwo na woni say say o ma wale mfie say dunsia 16 years ana o ma hye mu say dumienu na sa embredodo aka na o mo de bobra be urade nyanko asemo ade we na kofitela tia na ne buafu mu mo jai mfie miensanie na yire so de abeto monten so say oni ni kunda e kran fiensu ni na me said ya na cancer Charlotte Odro ne tatu Ghana fo e ma na fo no ageta sa no me ankasa agye me nsem ka na wara fo no ade ntina mo wale wi na mo de mo ho kam muku na be ma no so mo de mo ho kam mo yede mo no me ho no mente ase
Ese sika wona se sia ese nche obewale. Adenti na moye sa. Mi nyawa sa fe na mi ko wure. O se. Afe na mi. Na be ma no mo nya hwe kura ansa. Le bi eno no. Awale fon e be ba sa. Awale fon sa de ma. Bible kase. Asembe no. Na wo kwa na mfa ye wende. Ba ya nya fine. What you say? Awale de Bible kura sa onfa mo ho nka mo. Enti mo nim se mbe wale be wie na mo na adentra. Ebe de enti na me ma ye din no. Oh, something na de we na kwara ne bufu o kasara monti ase no. Da ma me no kai no. Me kai no. Ne bufu a o ka ga na fo ne nya adwen. Ba de o ka no so ana e no kra pa. So ba wale pa na fe yi be ma ne oba ntumi nhia. Oba nso ne be ma ntumi nhia obi ade ne ho kam na ho. Ana se mo yesa. Masa mama kasa ma yenko. Shegelege. Yes wo nickname no no. Shegelege. Yanware. Me e bia no adi. Me ka shegelege awonye so no no. Shegelege. Yanware me e bia no adi. Me mra ne no no. O mra ne asai. Di agoro basa basa. Aya unhwe ti bi so. Ei. Aya mo hwe si bi so ye di agoro basa basa because ade ye kwa no pa ade se sikapa ye be ware ne be wie na. Ei. Oba yi mfa no ho ma. Be ma su mfa no ho ma de amasa awale fon be no. Ana man kan ye kura. Eno ano. Anya fine. Ai. Better say o se nansen ne kunu. If masa na opa. Say if you are ni oba na wo stress. Na no nyina tija yirem. Na za obejeja no. Ekoye ma no. Bo hana muntumi wa munya maka ye ho na ja. Hemfo domo akire ho na de mo he de. Asemu ye pantoma. Esika ye kenka ga na fo adwen chere bi na ye sore so. We Fidel ka ye tere wo chere say good afternoon senior yansi ya Josu good afternoon ne bi. Pia ga pe no chere say what is my grandma? Na opoku agema. Sa. Oh Ghana. Obo adwuma na honte ne nka o. Richard Ado Agyei say, hey, Pentecost said that Takwa de Kwadwo krom de hia ne Adwoa Agyei Sikapa ka se ebo no. Emu ade pa no hwe live ready free egbetre station honom DLFM next. Wa biema za ka se boni mu ayda de sabia no manam sine yanso ya das na adwumaden a wo bado som Ghana Hansen de odi kyerem say good afternoon Sammy B ne Adwoa Agyei Sikapa so da Nyankopon ase ne adwuma pa ye bone Nyankopon kyira ye pa. No se ka se ebo no one of the best Ghana ha mo fa ni akro hwe live. Different atomic hotel dance man dio dunie sina yeso ya dance na adwempa hene odi asempa the second team say powerful news live for hwen pa senior yeso ya dance power can m kofi parliament o team say de bia de ya twan sama samboni si ansa ye hu bribi before de pa na yejo abi man ha ya dance no team ka say boni mo de pasa no manam awo agona bobi kuma apa kofi parliament yeso ya dance awie and this guy ye book say boni come say pain ya koye ba bi kram Kasebo mu semufo no eye mace mebe entwene se mu edema ye kofita de kopin wo Facebook no so ma so wunya bi ehwe ye avenso better sale boy kasebo temu eno ne me be so ma wie na di amaje so eye Takwa de Kwadwo krom to be wo de hye kwankron Nhyiraba Kwadwo Sammy bia ye san fra me Nhyiraba Kwadwo Valentine mene Adwoa Agyei Sikapa yes so Emma radio mu nyina ya santoa obetena